She along the way, uhu Galamsey say ekoso straight. Galamsey, as a sebi yabodam. Me eba Galamsey asema I become G3 because nipa wonim nyansa pa na adwimu dafie no onye Galamsey. Honestly. Nhyira Untimin destroy water. Obia na adwimu da ho bia wo ye panyi na ye Galamsey a wadwi ni fie. Wadwi fie wabodam ompeni pasem wo ye wudini. That is all that I can say. Because when you wudini a ontena se insu a yetimi nnom ye nyina ye nnom the greater good utility ye nyina ye nnom no o se wase no enua no watwa wo kwa kanso mfa ho adan wa hwe konongo de death trap hwe opino uhu se wo ho enti mpanyifo mfa ho Yera Franka Mwakohini, mi Judy. Would you a medical doctor? Enti minim koma mini we die fa Galamsey ho. Minim se enche obe take action. Now we penny now we shall say because we are aware past government in Crawford more concession in the name of small scale mine na moye Galamsey no. Enche ye be bomu nyina mudi na we will name and shame. Nhyira Some will say, my adwene say, Monkoa utility no, yen nyina de enya so mfaso, na mom se ye benya nsu anom de, ene nka me se nsu no asɛ ye kwaye, na monkoa manya sika, na mo de asisi adan akese, na de atie kurase, nyame betua moka. God will punish you. God will kill you. Nyame bekumo, ye wu no, musu mewu bi, ye nya kidney, menya kidney, muni mabusuafo nyi, saa na be ye mo. Simple. Me se obia wo ye Galamsey no, ne ho nto ne da. So far as say ye di nuane na ye ya, ti de bia ye boka no, wo ho nto wo da. Sika no, wo de be hwe ho yade a emfa. Because ye nya liver ni kidney problem, wo benya ne 10 times. Wasifo no nyina nso benya bi. Saa ye becheche, momo de ye kra de ye be say ho yare nyame be hwe ye yare from Galamsey a nyame be hwe ye ba wo obekọ abrochira kwa aba ye de ufunu ne be firi ho aba ufunu ne de be firi ho aba. Nhyira